All right, nyankopo nhyira baabi a wo hwe bia ya fra me Opatafuor wani gu Opatafuor TV so na wo hwe obetimi akọ Facebook na wakọ subscribe se ne be ya de bia de video to abre ni bre nyina ebetimi ne wadi nsawo so sanso na YouTube obetimi akọ ho na wakọ subscribe sanso na ukọ TikTok so aye Opatafuor bomodi ne kọ na ekọ subscribe se de be ya de video bi ato a obetimi aye nipodi kan ya ne nsa beka ansa na obi ansa ka bi yankopon hirawo emu akwa ba biem e de ba aye dwumadie ye dwumadie a aye mosomfo Opatafuor abre ni do nyina me ni mudi ahia na yetutu ye hofo na ye hunu se de besi atena efise abrabode ya na mu nsam ye bebrebe na abre biara sa unya onipa obetimi atretene wo anase obetimi asua no no atie nanum asem na odi abobra ya na boa bebre efrise yesi payin no obi nye bi da abofra de obi aye bi da de oni payin ni so ya na payin se onue etimi nse o mere bebre ana me ni wudi nkomo bi afa abrantie bi a ye friend se Samuel me ka Samuel na me nka Samuel a owo Bible mu ho asem we ya brantie Samuel bi a na wati krokituwa bi mu na brantie Samuel no ye farini a oyi nam e wo poso na owo ba kituwa bi wo ho abrantie Samuel nya mfie aduanan nu usafiri ni mofra brem ana o hyase se oyinam e wo poso oyinam fro ni mofra brem sa de abenya ni mfie aduanan kroso na we nu adididi mu a na abrantie bi efrihin oba ni nchen no ya kwala kete ene otamon na abribia se eye Samuel fishing na okoyinam yi a oba onfa abrantie ya na akwala yi enkobi oba no akamu asem akere no akere ndi okohu ye we no okoda bia ewo fish na wo yie no eye eponi mfimfim eko bununim enwene na ewo ho no omo apampam eye na sika kokko taletale ho we no ochi baako ena oba fie no de bae ebe ka kire ede be kire Samuel se we eye enam a ewo eponu mfimfim munyina sika kokko wo mo apampam na waye na adu se dabi obekwa kochi wo mo na wafa eye gold na wana pampam no na odi afri eye krokitu anim na omudi akobobra we na dabi eye abrantie kitu ayi a obeto Samuel wo krokitu amu akura yase fan ho adwene se ono abekopo no so wako yi sa na mu nyina na oyiyi wo mapampam sika kokko na ono de akobobra ntinka Samuel owura Samuel ani beba de koso no na nka wako yi gold ni nyina abrantie yi eya abrantie kitwa yi so onye adwuma ewa poso da na onye afarefo adwuma da ntio ebeye dan ni watimi akọ emu asochen densu ne mu akase adancham ne mu agunsu emu nyina no abrantie ye na adwene wa anwene ankwa akiri se emu bi betimi ache no no wawe no no de wote ya sesika no enu ane nani di akiri a okọ ese obekwa koyi we na no pa bi wura same sori wo sori ye no kopẹ evichire ba bi tenai when what hodin do ohunu ya ne se ya brantie
atamu asawu no afa kodo na woko we na owura samhwe ni din na Samuel hwe abrante din no tiam fro ode to epono sunsuo na otena so woko no no osori na otiam fro say hey fa no woko abrante ka kire ne say okọ baabia oka kire ne say moa bi wo ye fish bi wo asika kokko wo ne tiri so no okwa ko yi wo mo de aba ho ana owura same na so owura Samuel hwe ne nimdin no ka kire ne say Davida na menka wa bakosem bi wiase de wo sa oti ase ne say ansa na obia be ye panyin no odinkan ya akwada ansa na akwala susu ebe nante no ebe huni ne na tutuo no odinkan wia enunti o kana bakosem bi se tamo no ba kuro ni mu no wo ya ketekete odinfie bebre eni odi asua eye afari djuma no na fe ni watimi awi dare mu a otimi ya afari djuma no eko ebunu mu enye dakoro pe ni otimi di ko sa ebunu no mu eko hu sa ampata no enti adwena woni tini mu no onsesa aya sa obihia no kwanhia wuo vise nioma bebre ana wo apumu a onipa mfa nani hu abrantie yi aye wo wura same ka tira abrantie no wantie no twi fast no koye kwansima oduru apuna no huyanse asoche ba ohunu de onye wo hwiriye utonsuo nim sani odencham bi wo wo chi abrantie wiye saisemi eyare hosem ekodima ye nemrama eni mabuna ye ni wonte afiafiem atimantem die ne pesa me ma ote ase ne se enwa bebreba ya na egu okusie bom no enye dakoro ana ode twen sa anwa ni nyina ode na bebrebe ana ode twen sa anwa no na mbre pi no de osa ote asiense aboa aye adwene anase pitire se hunu sa aboa kode atu nam wiewie mu a aye amamu ani mmere no efiri se de onu atu nam wiemu a wontimi ntuo no sanso na wososo unam nsuo mu na wudware won nsuo mu a wuyi akyea won nsuo mu aboa kode ntimi ma ho obia wode awurade de akye no no nyankopon de mmere ne na na wode ye ne bibia abrantie yi antie Samuel anum asam otwifa no so na mmrantie bebre ntie futuo ebi atwia fo na so ebi atwia fo enua mpanyimfuo so afutuo ankaba bua wo mo na timia mo ma bobra pa no ma brabo aye krabehwe na asi wonye na tuhwa no ene mrantie bebre esum aduru won ewo kwam efiri se wo mo antie eye afutuo onipa abrabo ye bon etisepo obie ni wa wonim de abrabo edema na de ye famu a ye frɛ na sɔkye wo eposo no ani o abrabo mu amane hunu ni wiase de wakɔ no a wasa ba no anu ko na betimi aka mu nsam de akyerɛ wo anu ko na betimi akyerɛ wo de wɔkɔ ye ekokoduru ye na wo a wankɔ bi de be ya dan ana watimi aka me se obetimi aka bia ya na ya atesem ya na yesuasem ndi ya na yese ye betie die watimi akọ asa ba ifri se chiro sam ka san hwan na wafora sane de watimi akọ ene mrantie bebre ani bre
Any bre na hayen. Said the any bre ni adwemponi be wura ye abrantie mu no ye na adwene ses what is kanka dia. Any okọ no akoyi sika ni nyina. Na nko de adwane. Esuopo etisa abrabo. Enama hodo de ye papa, de ye boni, de ekunipa, de winipa nam ni nyina egu esuopum. Sana abrabo ne tie mi nua wo hwe me. Abrabo no eye full of mystery. Ehintasem bebre. Ene wa abrabo mu. Wiase kwantia bia no ya na ye musuo. Ifise kwantia no ya na musuo mu na de onipa ko se yiem. Na wo hwe mabawa. Wo mantam abrabo omobo sikani bre eni kwambone abranti onye mfie ba biasa adionu watwe men kantre osama mobra nemom twera ne se ketua bia obenya asundwe hu onyame nsa wo mri ya na ye adinya kese esene se obenya ade bebrebe na wontimi na awo kete so na obehunu se edaya kase ne yesisi ne wo mantamu ye moro no so nanso sankrofo yi a wo musi ye ya bebre mpo omko kete so wo ntimi na free say kwan ya bebre fa so edi ani braje ebinum agapade edi ani braku ebinum afira asase so no edi anya sa agapade no ya na emo na sunwie entimi muomumfa ani gie ne pepa ani opeyo entimi mfa enji wo mani anantena asase ne so na ukoto so opayini bi abona agapade a ana opayini bi daka mu ana wasifia na brantia ono abrabo ohunu abrabo mu hwe no opase woni sa opayini yepe abra emfia sa opayini na di no wasase so otwam mienu a abrantie untimi nya fampo di adwuma na wo ye a opase woni opayini ni nyina yepe basa na akoye ani bre etu a na odi kokoro no bo obehunu no akopie oduyefuo ene huhummoni atirimo odi huhum bi na tumidi ya katrense onko no onko pe onipa emfa ne mra na brantie akope nipa enti na nipa kum na adoso brantie wuo na ewuo maba wa wuo na ewuo na awre hosam se empayinfo ya mamre wa ene maba wa ye kan say enkokra wo sanka sabe omuna nka omufiri asase so na nka mrantie anya omukrabre apa atoto omachi entoto ye papa no na mrantie mom ena samre wa ne nkokra huwo wiase se empayiri se sabri wawu ana abri wakoni nkra achi ne de abri wa na di ade a ne atu aye ne de asada ndi abra emrantie ne mabawa ene efiri asase ne so ne nkokora ne mrantie emrewa ne tiase no ka hunu se oman no na ebo oman ne ne awie ye pa oman ne ne akigina pa efiri se ne boni a oba bedi asukọ no mabaye no maame paimu a wanya mfie aduonum ne aduosia aduanan ne mpempenso okọ no ontimi nibi nyini betum payimfuo de menimu ne se mpayini se bata urade ho dinukure na ye papa emfa kwamboni anju obi achapade emfiri ne nsa efiri se sami odifo opatafuo ubo bituo na oje ka ni firi mi nsam oje me dan di firi mi nsam a ka huru se sadi ya ponko ana onantwie ni podua anka ne to no enka okonfuo nsam da me ya misi me diamond na se enya anigye
me a me pay me sika sam me mfifire nya amade mantimi andibi nese wo be fa kan hunu se wo so nya ni die da kan hunu se wo so entimi wie opeyie pada basa na obrani amane ne yakofa to ye so abranties yes Samuel etulifo otisi kasam na eno anu no ene ekwam boni bebre ne mane mema nam so di besika woni kum nipa ene obeti yaku ababa wa bi atoa yaku abrantie bi atoa yatwa ne hunam akwa ya ye ni sei ne nyina nya bibia eye mrantie na mantamu emaba we na mantamu eye mpapafuo ne maamefuo enam mantamu enam sikani bre omu tumri kantanta wa brabom ene disaboni unu ya no waka ne moja atu agui na wo ne be wie usai unu ya ene waka ne moja atu agui sai ne be wie wo enti menyini betoe se emma wani mmiri wo bibiribi uti pupu aya wo bidi bia na ya refuwa bi na dem enya nkwampapa bia o enti uti si obi dan Range Rover obi atoni Bugatti ya mwani mmere no ani bre ahwa no atu mirika bone ahwe ya no akopim na opim abrabom so ahwa no antimi ansore enti mwani mmere wo bibibi mwani nsodi ya wo ne ku okoden afako nanim ade amani gye e wo twere sem ni mu osi na wurade ka kire Abraham we sori firi wo nane wa jafie ne kokura e wa chiri ne ko hye brase enye sa Abraham ko ya na okọ na gold gu o diamond gu ho ne mom Abraham ko ye no obre yi osam fifire nanso awie ye no obre ye no awurade ama ne bre anya kwada awurade soe Abraham ma Abraham be ye odefo ana ne sesu eni wo manim ne se ne onyankopon a o hira Abraham no man na mamon si yie ma no man na sundue wo abrabom no se onu mienu na me no mienu ye di na chi a de na kire se ontimi nhira yen na obehu abrantia o so ye nyamdwuma abrantia o so wa fa nyamdwuma ekura twere sem wode ntro azane na ada de nya ne dia kro pese wo chifiri ni pade nsem etu otena sesa me ye counseling enipa omo eba nanim no opese wodi apo abrantia sofu ni pese woni obi wodi sofu enfie duanan eye pe etena opese wo twi Lexus LX 600 onu kwa tika ne bo ye 6 million titisika 60 billion eti osofuo na braba wo ba no ebie ni ho akire se Kristo honhom tinimu entrasa sofo ne ma azansa ne ma enam ani bre honhom nti epo kromu si agini paja pade afuni ni nsem enna sofo ni guso naso die minimu ni se osompa wo ya na nhira wom nti senka osofo bre no ho ase no die awurade mra nsam so ne bo hye so a awurade be kani pa akoma ma na boa wo awurade be mani pa hyira wo efisi Bible say no wura Yesu nyo nyame anim adom eni nipa enso anim adom awurade be kani pa akoma ma nipa firi baabi wani na no eho na awurade be kani pa akoma ma na boa wo ene asore no osofo ye no ajesu obo pa manipa bejina hodi adanse wodi azane kotokana ne mrade no de teo se wodi disofo
nti ne nyame dwuma no nipa bebre agu hu fin na mani bre ne nkyerɛkyerɛ bɔne krono ne nyina so kowie ani bre do bia nim ni sika ade achi kwan obefa so obo obi apo kwan obefa so agi obi agapade kwan obefa so achichim obi nsa ne bre nyina ma na ye kwa no ene no osofo ne hwehwe eno na brantie ne hwehwe eno na konfo ne hwehwe eno na malam ne hwehwe kwan obebu obi apo onka se oh me bua nipa na nipa ya madoye anase onipa wa maniemu a se odi kosere se omi osofo mumua me de na nya sada we di odi kotokra ne mrade enturo twere sam se aturufo nyina agya ene obonsam. John chapter 8 verse 44 was na aturufo mu de mo agya na pede na mo pe enturo techerema asa ena wie nipa mu ma ehemfa ne ani wi ase bekoro japade me nka se bebo bra utimi to Rolls Royce ni bia nshranka urade utimi sifie ni bia nshranka urade utoka ni bia nshranka urade nanso se wonam kwampone so ebe ji obi japade afiri ni nsam na nipa no ade menase pone yaw akosu ni de die efiri se Bible say wo betu ubati enkitwa mu bi sintudua no eyese ye de ahoma ebe bo kom ne ye de aso oyuyambo wo so ni ya to atwene eye subutadiem wakoto ensuo nase efiri se omfa na hogono so se wundi mpayin sisi ye bodi shamra aya na ye musuo sanso ne ye bodi tumra tugu a eno so ya na ya esa ya asmada nko nipa bebre di ani bre honhom ade anya ne dia kropese wo fa nti ene behu young guy tim nu awu ya na asefem because abrantie ne ba bi oguru kono oguru ko owu okurom onwuru nko enkwan kurom nti dia ye no ne kra so ne betwa bra se unya abotre anyame wo be hyirawo sister se unya abotre anyame wo be hyirawo o ma me si suo o de brene amane ne ya atete sa na o de atete wo ene wunyini ya hwekwan ya wonam so sister wo de ntro ne azan ene ma timi kotu aduro so o de kwashafa mema ade ne sister wo je ni nyina ko wie sika yedi hu fe wo yedi hu agoro onipa bie ni ho betimi awi sika da ntia susuma sika enye wa adwene eye susuma sika ento sabe unyansa eye susuma sika emfa unomum wa brabom na sika fa unomum a edubekọ ko wie wo sayim edubekọ ni wuase o hawo ne kwada na wo ye ho hwia wontimi nye yie abrantie etu anamose okohwehwe sika no ntine mprepi woni tu anamon kohwehwe sika no wo hu abo sika omukoto bone animusuo efrise sika ne gete Israel nyankopon dia ose die mekunu dia mepe na mekunu na dia mepe na mma ne tenase enti die urade pe no mani si ne yi enti so obi abra basi ne yi a dai hun kuntabuo ne dai hu ani bre no na we kura sa me chen se ye di nyiri eni ye di ye di eni na nkamatu sada no wo sika esne Solomon se ye nyiri eni ye di ye yi a nkamatu sada no wo sika sne Solomon nanso enye yo emfa mfi a wadi ho emfa de wanyini nti de urade pese esi ne yiye no ene o ma ne yiye
opre na urade nsa ni mu a ufam pa ebe firi wo nsa atofom opre na urade nsa ni mu a ebe firi wo nsa atofom ene wona kwa duro so kwa gi moto yetete wo mo edi ade tuntum bi hihye mu ma na duro ma ni nsuo bi edi dware yese ebesi ni yie ene wa bofom no sere no adi ebia obi hweme wa tunura konuro so ene check wa brabo sign a down bank account sign ene down bank account we di adanse ese Israel nyankopon ni nyame a osi e man kwama ne betena ya brabo mu no tenetene ya kwan no ma ya kwan eye kramehwe no ma ya kwan esi ye yie ene ababa wanya kakra omuade eni bre de onima ye sika so de ahomate no num no odi sika chi ene bebre sum sika se de abrante no Samuel katere no wamfa odi sika chi de ohu yan se asoche abo ene sika o pre yen nya iPhone na de kotoye nya Samsung na de kotoye nya phone nya TV se TV na otoye no se ofa kwan papa so na otoyo se phone ne kura ofa kwan boni so na de toya ka hunu se o phone ne betwam etide bia no se phone foforo ba o ma ne kura iPhone 11 Pro Max ne om se ye ntonyom frɛ wo o mo na iPhone 12 e ba ye ne be yi wo mototwene ye iPhone 12 fo se wo mo ye oga wo bu yansa iPhone 13 aba bo mato atwere do iPhone 13 fo se wo mo na ye ntonyom wo hu yansa iPhone 14 aba bo mato atwere ene iPhone 14 fo nche bia ibe simu afrade so na iPhone 15 fo aba ndika hunu se wo de wakoma ndi se iPhone 14 no obi na dada wo no koye bibi no to ma wa ebetwam ade se 15 no so obi sa ya osa na wadwene wo kwa wo ba no wadwene wo hunam se nyame ya wadum ni obarima bi odidi no ma obi di hwa na nka wa mo ani aso no watena hwa sister de wi a woti usi ebo abrabo no ya na me yam hyeme if you say yare obo wa ahwe ya na iPhone 14 mponti mi anyo ahwe ya o yare ya na amane ebitu a enu se wo fa iPhone 14 na network e wo so kra na ateko said you want material things I'm knocking you three down na no kwa de wo tirim iPhone na unimu no unimu phone bia ni sister oh hey ya ada wo betwa hwe no mpo na wo phone network ni so an sheya bra na wo phone no network service kura bi ni so ne de aye call e de barisa phone na wo toye ne faso bi amaso said ye Satan di wiase 2 minutes no o ka kire owura Yesu o so owura Yesu so be kotome ne wasore nia me di wenyi na be maun the material things, the luxuries of the world, I will give it to you when you bow to me and worship me. And how do we worship the devil? We worship the devil through all sort of evil means, through ritualism and all sort of things. Sani yasum Satan. Kwambe ni yafaso sum Satan. Yasum Satan wa kwamponi so wana nam nuru so watu nuru enusam. Enusam. Konfuo na akọ no so mo arụkọ hwe na sitnem. Ade na no wo ho. De o de call ye na ono gifiri ho na no de to bibi di ye. E bi kura kwa akasa adan ko twahwe. Ya botere wa abrabom. Nya wo twen ne pepa. Ma wani nso de awo. Eye asusu. Epre. Ebi se wan hwe yi a. Na de awo hwehwe no na ankoba ne sa. Se de osidi wani hunu no. Enye sa na tie o. Enye sa na tie. Onipa ni asundwe de ma ne kra. If you say tene kwan eni kwampa ye body to onipa so onipa mfa so no. Enye no na onipa fa so.
nti onipa enam wono ane kwan so onipa kwan no ya de nam owu afa enam eka afa enam ahokyera fa enam ane bebre nipa nam no eni puna na de nakoto san tibianim Sister sa odon say adwuma anka beboa bra o ye adwuma anka beboa enso sister ne so wonya adwuma bra ne so wonya adwuma ono de kwamboni no obefa so ne de bia na wode wani beto nsole maso dinu mre bia o say wo ye adwuma anya sa beduru mre bi na po na obebo de awurade nkaye kura be kese awurade se ifisa wa anya ne sa wonya bibi ni ba ne sa so anu agu onyame yin ye mfin no agu anka sa wo mfin ya hwe ya bra boyie ifisa Samuel de oti akura na se no oti krokitu anim odi mire bebre no odi training ne ho edi tete ne ho ansa no wo we dare mu atimi aye adwuma e wo po ne so abrantie yi de odi dakoro pe oso okoyi mpata no ono onye adwuma wo po ne so da edie ne besie bra sambre ya wani bre obi efise wasini fie wato ne ka why na woni ne wo mirikatuo ivi mamen ka se mi nkyerɛw sa woni obi wo mirikatuo mpo wa abrabɔ mu a dan ya munyina mutibi koduru peda ba ko beduru agya ba ko efise wona ekɔ 100 meters no bracket nim ba ko wene na ba ko atoso na de odi hɔ so aba nti ya abrabɔ se sister Linda atoka mo ani njima no bompae ma no se urade mfa no nkɔ nti bi nyina abrabɔ mu akukuruhwi ase na so sere urade se ya wo chinchini binum so ya wo onkae wo ya urade emna humobro ento so enu mom de sister ebesi wiye ya hweye de a ahweya ni akodi sebe akohwifo omrante wona epe om ho anya ekina bi no om de akwaji sikaduro ekina bi no om akonya tutu ya kwa ya hwe ya brabo yie ya tutu ya na monye na brabo no asie yie na mi hira o minu aba na mi hira minu aba ma bomodi na ko Facebook na ko subscribe sisi ya na YouTube o se Opatafuor TV na mi hira o bebre